Na ɔka asɛm bi, ɔse first na na ɔmo bɔ no, ebi ɔno te Ashtown, ɔba a opia Ashtownfoɔ nyinaa. CID nso te Atonsu, ɔno nso pia ɔmo nyinaa na ɔde ɔmo aba. Ɛnɛ yi ɛdɛn na asesa? Chairman Alexander Sarimanu abɛduru na ɔbaa obisa asɛm bi, mehyɛ da no ma ma mamfii no, na ɛno yɛbɛka ho asɛm akyerɛ yi sɛ mema hyɛ me jersey wei na mede kɔɔ Cote d'Ivoire. Buroni fitaa hu me, ɔsɛ menwɔ jersey ne ma no na mema tɔ me jersey. Chairman timi bisa sɛ meme wɔ Kɔtɔkɔ jersey. Wei asɛm a waa wobɛtaa bɛtɔn ho wɔ a Wanka wanka. Wa evidence wɔ he asɛ meka so Kɔtɔkɔ jersey? Ame ne wadi kokoa mu nkɔmmɔ no abɛta radio so. Onim adi kokoa ho nkɔmmɔ na mea ne medi kokoa ho nkɔmmɔ. Chairman, abɔkɔ deɛ yɛsi akyɛ o. Ɛnyɛ easy o, me nua. Yɛsi akyɛ paa. Ɔbɔ no ɛdeɛ twa kɛf kɛf. Sure. Ansɛn Kɔtɔkɔ first game no na mehu video bi na bus no twam kɔ na watwam aba na pole nso de da yi ayi flag yi ɛkɔ ba saa nam sɛ, ɛhei chairman, wokɔdi ohene wɔ kurom hɔ nso so. Yɛbɔ otumfoɔ agyapadeɛ, mentumi ne hene ne yɛbɔ otumfoɔ agyapadeɛ ho ban. Ɔsɛ yɛbɔ otumfoɔ agyapadeɛ ho ban, kurom agyapadeɛ ne yɛbɔ ho ban. Yɛbɛyɛ dɛ de hene bla yɛnkɔgye yɛnkɔka asɛm biara menya ama ne yɛbɔ nana agyapadeɛ ho ban. Ɛno ana. Asantema agyapadeɛ ne yɛbɔ ho ban. Sure. Baabi a ɛwɔ biara sɛ yɛbom dendenden No ɔbɔ adem. Nyame adoma, wobɔɔ first game ɛwɔ fie, ahoboa no te sɛ? Ma menkyia wɔtiefoɔ na menkyia Kɔtɔkɔ supporters, especially ɔmo a ɔmo agye berɛ yɛtie no, ɔmo hwɛ ne dɛ anwummerɛ. Yɛbɔ yɛ second match, but then yɛ first home match. Sɛ yɛ first home match no ayɛ sɛdeɛ nyinaa anim no was postponed because na yɛne Nsuatɛma na ɛbɛbɔ no, ɔmo nso ɛbɔ ɔmo Africa. CAF Confederation Cup a ɔmo ne CS Constantine. Ɛbɔ ya. Ewie ɛm sɛ nneɛma no ankɔ yi ama better luck next time. Mpanimfoɔ koraa kɔ ɛtotɔ nti mpanimfoɔ ate nkɔla ate atɔ. Ɛyɛ aka wo nsɛm na asɛm yi a wokɔfa bɛtwitwi mu, mpanimfoɔ koraa kɔ a ɔnte kɔ na sɛ mpanimfoɔ koraa kɔ ɛtotɔ nti wɔn susunsu saa na meka sɛ wɔyɛ asɛm a meka mɛkyekyɛ wɔn werɛ ah yɛsɛ mfa toɔ nti na prison yi na werɛ ahoɔ wate ase aha nti saa pɛpɛpɛ na ɛteɛ. Ɛti yɛ postpone game yɛ first home game nea sɛdeɛ supporters meka obi a nanka Kɔtɔkɔ yɛbɔ home atoa so mprenu. No bɔ atoa so mmienu. Yɛbɔ atoa so mmienu wɔ yɛn home. Ɛhɛn, na because of sɛ wɔn bɔ Africa nti na yɛ postpone no yɛn home no na yɛtwɛn second home no, nti nka instead of third match no, afei na yɛbɛbɔ yɛ second match. Ɛhɛn. By third game on By the the league third, yes, third league match, third week. Third week na yɛbɔ no, Nyankopɔn adoma, da Kwasiada ɛwɔ Obuase Lincoln Sports Stadium. Ja Sports Council for NSA. National Sports Authority for ɔmo negligence nti sɛ yɛakuro su Baba Yara Sports Stadium. Ɔmo fei sɛ yɛpɛ kasa, yɛmpɛ kasa, ɛyɛ ne wuo ɛma Ghana sɛ sɛ wokɔhwɛ countries no a ɔmo ni stadium sɛ bɛtumi abe ɛɛ ɛyɛ fa sɛ bɛtumi areach the state a CAF pɛ sɛ ɔmo de bɔ ɛyi na akɔhwɛ Niger, Djibouti, Seychelles, Madagascar, ɛsɛ na wohwɛ sɛ Ghana nso hyɛ mu bia na ɛtumi sɛ yɛyɛ mpanyinbɔ ne papapapapa. Meka kyerɛ plain, ɛha adwene yɛ kan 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 kan. Ɛnɛ sɛ ɛyi NSA boss no so, ɔno nso ɔkɔ NSA boss no, ɛno a yɛasake no. Kɔkɔ no a yɛasake no ɛnɛ, ɛwɔ sɛ Kumasi ni nso ɛwɔ sɛ yɛsake no straight up. Ɛna saa akɔ bi nso a ɔbɛka sɛ ah, bɔɔl no Bawa. bɔɔl no wiem sa Bawa bawa Madi. ho ahoa bi ni wɔn ɔda hɔ te hɔ. Ɔbɔ chairman. Ɔda hɔ te hɔ. You see such people, you give this kind of comments ne yɛ te hɔ, o ma comment wɔn mpɛ na nka woyɛ adwuma pa mpo a nka fa so wɔ so o. And sports minister no, he should be up and doing because mi mpɔ mi fi sɛ time a wɔn kɔ ɛyi Public Account Committee bi a na wɔn bisa bisa question bi a na wɔn ntumi ansa, "Are you aware of this?" "No." "Are you aware of this?" Na mi fi sɛ ɔbɛ sit up. Eti Kɔtɔkɔfoɔ mpanimfoɔ wei na aka mu ti apam ho a ɛnɛ yɛ kɔ ɔbɔ asa akɔbɔ yɛ match no. But nea meka no sɛ obesi yɛ bɔ home away from home na mepɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɛyɛ home in home soɔ or Home home, in home. at home. Because last three or four seasons, ɛmi sɛ three seasons, yɛbɔ yɛ home wɔ Ɔbɔ in 2006 yɛbɔbɔ Champion League koraa tumi ahyɛ goals bebrebe, ɛne sa Oscar Photo sa wan yɛhyɛ ɔmo 6-0 bi no. Kwame, that na woyɛ na wonyɛ commentary 2006. Dabi na menya nyɛ commentary. Na wonya sɛn? Okay, deɛ 2006. Ah, 2006. Na wɔ akyiri. Na mo wɔ akyiri sɛ sɛ. Na wɔ akyiri ah. O de ka wɔn asɛm. Aha. 2006. Sɛ asɛm a yɛyɛ kɛn ɛyɛ sɛ ɛkɔ bɛyɛ 14 years asɛm deɛ ɛka ne sɛ ɛyi o ɛyi ɛboro 14. Ɛboro 14 years. Ah, ɛyɛ sɛ ɛkɔ ɛyi koraa no no wate aseɛ. Nti 2006 ɛna then tam yɛ papa yadeɛ nyinaa wafiri mu, the late Coach Afrani. Bɛyɛ 18 years koraa. Elidi Asante Kɔtɔkɔ. 18 years ɛma ɛkɔ hyɛ, is it the Oscar Fort one team bi saa ah ne Sinangɔ bibi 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 saa yɛhyɛ Sɔni Nguema, Sɔni, aha, Sɔni Nguema, yɛhyɛ ɔmo 6-0. Sɔni Ela Nguema. Thank you. Yɛhyɛ ɔmo 6-0. Ɛna ɛwɔ redi na wuni hɔ wɔn ahwɛ bi ah wate sɛ Ko de ka wɔn ahwɛ bi. Sɔni Ela Nguema, yɛhyɛ ɔmo 6-0 ɛwɔ Ɔboase Lincoln Sports Stadium. Nti Ɔboase Lincoln Sports Stadium nyɛ baabi a Asante Kɔtɔkɔ kɔ a yɛakɔ yɛakɔ yɛyɛ ahɔhoɔ koraa yɛdɛ wɔ hɔ. Ɛna no nso yɛsɔre a Asgold foɔ koraa kɔtwerɛ wɔn page sɛ wɔn welcome wɔn senior brothers. Wate ase? Nti meka sɛ we are not playing home away from home, rather playing awo we are playing home at home. Nti Nyankopɔn de adom dom yɛ a ɛda Kwasiada all roads lead to, I mean, the Obuasi Lincoln Sports Stadium. Adwuma ɛwɔ hɔ ara na yɛ sɛ yɛbɛ clean clean yɛn nkonnwa so because for some times no asɛ ɔmo bɔ ɔmo bɔ ɔmo bɔ ɛ menim sɛ ɔmo bɔ first division matches First wɔ division, yeah, ne but then ne ɔde ba ɔmo sɛ ɔmo ntumi nfili support bi stadium. Ɔmo ntumi nfili stadium nti stadium pitch ɛyi ne bebrebe na nkonnwa seat mi ba ayɛ dɛ ayɛ ma ɔkɔ beebi a ɛhɔ yɛ no ayɛ dɛ na ɔkɔ tena hɔ nom, ma beebi ayɛ fi nyinaa yɛ clean, beebi a ɔsɛ ɛhɔhoro yɛ yɛ biribi a kamakama. Pitch ne deɛ, I mean, yɛn nyinaa yɛnim sɛ baba yɛrɛ kora na yɛato mu yi, nti ɛyɛ better. Pitch ne correct. Wate ase? Very nice for footballing. Wate ase? Na deɛ yɛn nyinaa nim sɛ Ɔboase yɛ very big city, very huge city. A supporters a Kɔtɔkɔ supporters ɛwɔ Ɔboase no, ɔmo koraa ka sɛ ma Ɔmo nko ara obiara kuma obiara koraa ma ma mpo a, I'm telling you, but ɔmo ka sɛ mɛma koraa yɛbɛ akɔ gyina abɔnten Ɔpem soɔ. Ɔmo kɔ hyɛ hɔ ma yɛbɛ gyina abɔnten ayɛ dede. Kumasefoɔ no bɛgyina yɛbɛ gyina abɔnten ayɛ dede yɛ sɛ yɛbɛba na ayɛ ma yɛ gyina abɔnten ayɛ dede. You see, yɛkɔɔ Nalerigu, one of the things a ɛyɛ magic ni mu ayɛ no na ɛyɛ support base no. Because I'm telling you sɛ adeɛ Nalerigu ne sabɛfo no ɛyɛ ma yɛ ne nkuro a atwa ne ho ahyia ne yɛyɛ no, Kwame, na ɛboro adwene ne nte aseɛ so. Wɔn saka Sakadada kurom no, Sakadada firi At a point na sɛ Kɔtɔkɔ supporters nko ara na home team no kura nya bi. Deɛ ɛyɛ ne sɛ mímí kɔ kuro no so yɛ wada nti mi kɔduru yɛ no Sakadada na mi de kɔpɛ supporters kɔ. Last season sɛ kɔ two times o, yɛne saa kalera kuro yɛ supporters bi a ɔmɛ against Kɔtɔkɔ paa na ɔmɛ de hyɛ 1-0 na nyɛ easy. Ɔpem soɔ. Dada dada saka mo nya mu sɛ ɔba Kɔtɔkɔ o na wonim Mu diem. One thing ne sɛ they love their own. Wonim sɛ Sakadada bɔ bɔfɔ akɔta no ɔno ɔmo division one, ɔmo qualify na ɔmo bɔ Tamale no, mo tu ka firi hɔ Ɛbae. ɛba Tamale ɛbɛ support yi. Ɔmo they show me the videos, ɔmo de videos ne kyerɛ me a wodu ɔkɔ na R2 supporters ne intimidate ba sɛ ɔboa ɔmo yɛ dede ama ɔmo team no yɛ qualify. Wate aseɛ? Enti yɛkɔ ɛka sɛ mu yɛ ba na sɛ noa no Makɔ sili. Baabi a Adwuma no si. Parliament bia ɛwɔ kurom obiara yɛkɔ wɔn sɛ kɔ a boys boys obiara. Na mi hu hu pictures bi. Parliament ne adeɛ a. Parliament, parliament pictures bɛn ah sɛ yɛ parliament no pictures no kama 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 ne yɛ kɔ obiara hɔ. Obi kɔ tumi ka sɛ mi deɛ mi yɛ Hearts ne chairman, but yɛn nua bɔ Kɔtɔkɔ no nko ara deɛ, on the day Support it. yɛ ba support. And I'm telling you sɛ ɔmo de sprinter ba yɛn nyɛ nim sɛ nka wokɔ ɛyi wokɔ extreme a nka the easiest means of transport no Motor ɛyɛ ne motorbike bike. But I'm telling you sɛ on the day no ɔmo change ɛde sprinter buses ɛbae. Ebi a ɔmo de motor bɛba nso yɛ de Ɔpem soɔ. Sɛ mi deɛ ɛwɔ mi koraa mi nko twɛ sika koraa sɛ mi kɔhwɛ bɔɔl koraa da hɔ, but on the day ɔbae bɛhwɛ bɔɔl no bi. Enti bi na yɛn nyɛ start bɔɔl no, bus ni wura ayi no ewura stadium hɔ no ɛna support start yɛ. They started showing their placards, kɔnɔ placards ni ɛkyɛ dada yɛ dede warm up wɔn yɛ dede saa sɛ referee ni blast kyɛ sɛ first half koraa so yɛ kaa sɛ yɛ kɔ home koraa, ɔmo deɛ ɔmo nim sɛ first half Ɔmo ɔdɛ bi ɔmo nim ɔmo twa home. Park no hyɛ kyɛ sɛ da ɛn gye kwa. On the day mantra se for once mi ni ɔmo gyina hɔ saa de obi kwan ne nsuo bu yɛ ne yɛ gyina mu ɛna etimi de yɛ de etimi de Ɔpem soɔ. Nti ɔmo arezi bar no sɛ ne yɛ nim sɛ support yɛ de win ne match sa yɛn mu bi de yɛ nim ɔmo arezi bar no obiara yɛ ɔmo obiara hɔ no tɛ da kɔsɛra no neɛ Nalerugufoɔ no yɛɛyɛ no a ɛtumi de win ne yɛnya 3 points ɛwɔ sɛ yɛn times 20 ɛwɔ Lincoln Sports Stadium na de hyɛ Young Apostles de hyɛ wɔn. The best supporters te aseɛ ne sɛ abere biara new promoted newly promoted team bɛn Side Kɔtɔkɔ bɛba bɛhyia no. biara no ɛnyɛ asɛm ketewa o, unless you don't know. Struggle. Wobɛ struggle kikikikikiki ade ntra players nyinaa kama nkɔnkɔm nyinaa bɔ Kɔtɔkɔ. Yɛn na mo nua mo kɔ yie bi a ɔmo kɔ di Maame ntwa. nka ma asɛm serɛ wo. Ɛnɛ yɛ kɔtɔkɔ de mesrɛ wo. Nkɔfa asɛm biara, nkɔfa asɛm biara mmɛhyɛ me. Mesrɛ wo. Ma menka kɔtɔkɔ asɛm. Ɛsɛ na mo nua mo kɔyɛɛ bi di ntwo na me ɛyɛ ɛyɛ kɔkɔ na mebɔ mo. Obi a ɛko ne ko. Ɛna meka kyɛ supporters yi sɛ newly promoted size no wɔn ne kɔtɔkɔ hyia be it home or away. Na na ɛnyɛ easy. Yɛhyɛ wɔn but yɛbɛbrɛ mu ansa na yɛahyɛ wɔn. Yɛhyɛ wɔn sɛ de support na ɛhyɛ wɔn. Kɔ no first division a wɔbɔ yi support wɔkɔfa no wɔ kuro bɛn so. But ɛnnɛ yi against Asante Kɔtɔkɔ no ɛwɔ sɛ Lenkre yɛ ma na ɔmo pue bɛyɛ wɔn ma no hunu dɔm no a ɔmo san wura mu na sɛ ɔmo de vim aba sɛdeɛ wode kaa woforo bepɔ na woforo ɛmfo no wokɔ w'akyi ara na wode full vim na de aforo. Ɛyɛ apɔnkye bɛpem no. Wate aseɛ saa pɛpɛpɛ na ɛwɔ sɛ da kɔsɛ deɛ ɛyɛ de ɛyɛ ɔmo ɛno nti.